100% of its vaccines for health security is not good. We want to see universal health coverage. No one should be left behind. You start with high blood sugar. It takes 20 years before you get diabetes. So if I invest here, I can pick somebody with high blood sugar. I can pick somebody with insulin resistance. I can pick somebody with pre-diabetes. So we have an allowance. Whoever creator you believe says, okay, I give you space. Opanyini ya yetine ni sesiye eye regional director Emma World Health Organization ewo ebibrem hanum say Dr. Mohammed Yakub Janabi. Ene yenye free ebibrem apomuden mu a yemra o my Ghana so afo hwe apomuden so eyura kwabna minta kano. Jabo so mra hye bedwani na okopie mu wo otimantemu na nakemu aboboa no. Ehwo na ode beto so abechese no kwasem ni wono asi otimantemu no. Na waye mobo ne mobo a waye nyina yese otimantemu ho no eba pomuden papa wo modeka eno nam so ama enyarewo bi mu anka eni kwanse yebodin kura wa pomuden fo ngomam no ni nyina piepie ho na eno nso nkamfu ano de friend say ahonidie mapanso eho ensada ntodwa saa ensu papa wo mbenom anya ahoden eno nso wo mo ensada ni nyina aka ho ena ama saabire obekasa pomuden mu no wo mo naye and I'm sorry so ama nananom ahemfo kura wo makohu ama asase yantam eka no be se wo hade ye twa mo won se oti regional hospital wo mo fancy so de be na apomuden pa no ebeben wo mo na yewura kwabna minta aka no woni ye nsa ntwerofo no kan say health is very critical as part of our retreat reviewing 2025 and projecting into 2026, it came out strongly that all the health indicators of the health sector is all over the dust. So it struck me and quickly I struck that something must be done immediately. And we had this between about 2 weeks ago, we were corrected. We cannot sit in Accra and find all the solutions to the challenges. So it is one of the reasons why how the indicators will look different next year, not plenty tops. It's our responsibility. And I always use this example. I had a terrible. Eni a woti eni mfoni a wo hwe o Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra no. Yewura kwabna minta aka no. Dwabo so mra hye badwane a wo yeso afo hwe yapomuden ho nsem so. Na we otimantemu na wo kan no. Na ken no wogina ne na ho pe. Ewie de ona bode to so ne se Honorable Regional Minister, no one may can be a bum on an animal cassa de ben on betimi ayas and one kratasem, na manson be a mahon. Na Sanko Mohono Yankon and King Ho, near Musa say, Honorable Baya, one bedi Sanko Moni Vieno. Actually, who ben be on able bobba. One musum, na as I said, no sabi one more tesodada, one more motion jetty be idea. Then I came my high. They just so many, I want to say. Yamia, we are mobile. Now, Otimanta Munswe. Otimantam nso de boko na se de odi kan etwetwe mu and de akwakoye enigie da ama eye adisha omuwo ewo otimantam esan se obetemu ewo otimantam ayinkro eye damban a ehye Krafi East Municipality na sia ne eye hospital na nkasa no edi eluo intempempri no se amonfo yara ji se de omukọ de ba eye constituencies and districts is impokopemu ewo Volta region. Now, Honorable Health Minister Ochima and Omu share year 2025 projection to 2026 health indicators. And no egg the face Uti Road in Sankaya, ye depend. Nay pencil say the Makana Sankaya and Kayan Kaun Krakrakrakra. Now, and no and Akusano, Amanafi and Kamanta will be Pimafa. Now, said of the Kenchum, it was a few and someone or Mako share over 100 acres of land. Ochima abena ya na say obesi eye afi eye 3 eye hospitals are Hotel region Benya regional hospital and ni ebedi kan na bomu no and then there's something fono etimi kwanya asafi no nkata ban se manso bi and down so a echina kwa hospital no o be sha se owie ye odi anyimfoso ehia ye ansan koda na oda tu ano se ehun be nya se ye na ye be ka bomu entisu na so be ka bomu na o matina hwe kwan o mefa so na sa elfa ye etu atwa. Now, Minister, I want to say, or the figure say, 2025 now, or we post a doctors for Nipa Baku 25 now. Out of 25,
emu nipa mienu pɛ ɛna abɛbɛpem wɔ otima ntam ne nyinaa ne sɛ ɛba na bɛgye ɔmo bɛda ɔmo nsuo ne ɔmo akwan nneɛma bebree factors ka ho ɛna mpempie no yɛde mpanyinfoɔ ba anasa doctors foɔ ba ɔmo mpini sɛ ɔmo bɛba ɛwɔ hotel region nti ɛwɔ sɛ NCCDCs ne ɛyɛ regional ministers no ɔmo hwɛ na ɔmo nya decent accommodations a ɛno bɛtumi attract ɛyɛ health professionals wɔn no sɛ deɛ bɛyɛ a yɛpost ɔmo ba ɔmo tumi aba mpɛmpɛnso a mani kan sɔre deɛ health minister ekyire mu a saa adoctors wɔn mmienu na ɔmo agye post no ato mu no bagi ɔmo hyɛ wɔ hotel region biara no ɔde n'anim bɛkyerɛ mu na wakɔkɔda ɔmo ate nti mpɛmpɛnso a mani kan sɛ deɛ the current day saa na ɛwɔ ɛyiso no yɛti show na nso kɔm ediɛ nina sɛ meka kɔ kwesi sɛ river onti no ɛsɛ deɛ wotu nan bi ase ɛyɛ river onti mu na mbom sɛ deɛ ɛbɛyɛ nsuo no bɛyɛ clean crunching ama adehyɛ ɔmo a afa no anya nsuo no mu na ɛne ne program sɛ tefo bɛka yɛ ɛnkyɛ yɛ afida no ɛna tie for them ma ne humi no so sɛ mentini ɛbɛsɛ mɛha amani ana wohwɛ de wo Ghana fa na ayɛ sɛ oti region ɛna yɛtɔfo ɛnɛ sansam nyinaa ɛba mo ɛma nana ahemfo ɛde tu ɛyɛ minister anim sɛ na anamɔ yɛ otu sɛ ɔbɛhwɛ na regional hospital aba no na ɔkɔ nkraman ntam no kwan bi na ɔbɛfa na ɔde ɛyɛ ne yɔnko nea ɔno ɛna ɛhwɛ ɛyɛ nsuo nsɛnsɛm no na da ama so yɛtumi anya ɛyɛ nsuo pa no na health minister ɛde tu anim sɛ once ɔmo nyinaa ɔmo yɛ anuanom a ɔmo bɔ adwuma no ɛde sum ɛyɛ ɔman Ghana no ɔbɛhwɛ na saa challenges yi a yɛka nsɛnsɛm no na ito aka na ɛna no nso regional minister a ɔwɔ ɛyɛ otima ntam yɛwura ɛdwan kɔdwo dwapɔn so ɛde to dwa sɛ aban allocate ɛyɛ 40 million Ghana cedi sɛ ɛyɛ Damanko ɛyɛ community water system na ɛtwe nsuo fi Damanko saa bɛpem mu ɛwɔ pasa ɛsɛve over 32 communities no ɔmo hwɛ na ɔmo revamp ɛyɛ saa water system no na tìmɛboa adehyɛ a ɔmo wɔ ɛyɛ nkwanta north nkwanta south na tìmɛboa nti yɛwɔ gyigye sɛ health minister so nea wabɛbɛtie firi ahemfo nkyɛn ne mpanyinfoɔ nkyɛn ɔkɔ yi deɛ sɛ nyame yɛ adom a ɛdi afei bɛka sɛ dɛkɔ awie no ɔtima ntam yɛbɛtumi anya nsuo paa no nti wobisa nyame nea nsuo ho nsɛm yɛde na mbom no yɛsi nsuo ho nanso yɛnya nsuo pa anim aba monka fra curfew no afiri hɔ anaa ɛda so wɔ hɔ curfew no deɛ ɛnkyɛeɛ ɛna nkyira minister ɔmo ɛyɛ dɛn ɛfa ɛma mo kakra nti curfew no deɛ wɔ but ano nyɛ de nti sɛ kame sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo review yɛ curfew no na ɛwɔ sɛ yɛbɛtumi akɔakɔda ɛyɛ adwummerɛ bɛ abɔ no nti na de kyɛ ɛyɛ nonsia na yɛasɔ nti mɛtumi aka sɛ mpanyinfoɔ asa sɛ ɔmo gu ɛyɛ curfew no mu na mbɔ yɛbɔ mpae sɛ ma bebree bɔne nsɛnsie ma mpanyinfoɔ nsan bɛhyɛ mu kena ɛma yɛ amen nana mɛyɛ na wase na wo ne ɔnabɔ nam yi deɛ kɔ so a deɛ bɛfiri atɔpa ne mpo a na wama yɛaso ate nana kɛnkyɛn ne yɛkɔɛ no wei ɛyɛ otima ntam ahenkuro dambae ɛhɔ ɛna yɛkɔbɔɔ saa nkɔmmɔ yi Abusia na yewramu na watchie wie yeda memenda na MPP amanyoko no ekɔ sinanim ede won prime minister abato no ehyehye so na ekɔ wie eche na Dr. Mahmoud Bawumia kane mampanya bedi ekyire na watam enkunimdie franka no ede akita nam sayo so dom kuma no eba no deni ya wasan eye efutum na hyebedwane yewra ni monyamfo kwame na Alexander Afenyomaken wono so ede nsem atodwa ekyire amanyoko na chitafo nyina da ese wono mo hwe na kreyo entimi enimu ewo won tembre ya wonom so abato na kwawie na nkunimdie obotira wo hwe enimu se 2028 abato ne mu won sabekane no na wani entimi eni ekyire wada sansem wese nyina di wabra wona woka biewom ewo amanyoko ne mu ehie mu ewo eye biaye bia na wodi nkita ho ewo efutu mpotemo. I am therefore happy to inform you as constituents that yesterday he graciously, without any prompting, talked to the flag bearer, Dr. Mahmoud Bawumia. It was a short chat and very hearty. He gave his commitment to support Dr. Bawumia to win the 2028 election. I have no doubt on my mind with such unequivocal commitment he made, which he followed it up to the party headquarters. We would work hand in hand as stakeholders to make Victory 2028 possible. Brofo kasa ne nyina da etofo abono
kro ye wɔkyerɛ sɛ praeɛ wɔ hɔ no woyi baako a ne bu no nyɛ bum na na mmom ka bom ani bu no na emu eden papa enti Ewura Kennedy Akompre ko Japan Kane Ase Central mra hye badwane ya wo gyina mu ebie no wɔkyerɛ sɛ wato na chitaye de ama Dr. Bawumia so mu nyina bɛka bomu no ayefo no ahwehwɛ nkunimdie wɔ 2028 no nti no wɔbia nso fa saa adwenpɔ no ɛnte kyerɛ sɛ bɛya wani so ade hono no wɔn sa betimi ekura mu Yewura Kwame na afenyo make wɔno futu mrahye badwane ɔsa yɛ dɔm kuma no ɛba no dani wɔ mrahye badwam yɛnhwɛ na yɛntoa ensɛm no so ɛmfama mo wɔ SOMPA 106.5 FM Accra wa bra ɛgye entraha wɔ yɛmfidie ahodoɔ no nyinaa nso ɛso Yetoa ensem no eso Kane mensi krachi ewo Doma Central eye onunyamfo Drisa Watara na wode atodwa se waye krado pa ye se nyame yadomo a NPP amanyoko no parliamentary elections ya eno so eba beba so no se ne mpesoafo so bema ne se akonya no a waye krado se obekwa contest bi se parliamentary candidate na wose mpempi no ya na grassroots fo no wo mo ne kita support ni nyina enti se wo ma chitai ne de ya na ehu bia wase wo hye beye emfie nwotwe ne akire ya waba beye adwuma se MC no ayade se wobɔ ne homodin ye pa empuntu so de dodo no akoso e wabato mpeso nso nti se enne akonya ne beto ho na wonya omanfo support wa eye se emrahye bedwa akonya no obekɔ no wakɔ akɔpre bi yenti amafa bi bisa se anku na WhatsApp no ne se edodo na se delegates ya Doma Central ya dodo no akasa na ya tabacho asere kwan se ye pese kofa form na de be ye mo kwan de I think say akonya party ne dia mame akonya de mama dia mame na be ye MC for the past 7.5 years almost 8 years now my experience kakra na deport na chi for so many years this akonya ne beto na se police be bo am kwan de so I will offer myself na baba sum de mamai baba sum de Democratic Party se be ya na ye try ahekura bakosemu a ye so ediri ebetumi abamu bi tibi na ya kwanya policies for the mama Wei eye Kane MC ewo Doma Central no yamfo Drisa Watara ena yete ne nka no one yamane boni kwaku mensa abrampa ena etwetwe nkomu yi ene abusua yefiri ankudie so a ma yenko General Chairman Aboboa no Yewura Johnson Asedun Ketia wona ye kine yamanyoku no wo motetenani na ne sana no memeneda wosono mba wo mkosi ginaye ade franka ne sha daji Mahmoud Bebo ba omiansam so wonhim na 2028 won fampre mampani akonwa no kine yamanyoku no so de krata aba bonten ya wo se we de message from the NDC to MPP ya Yewura Johnson Asedun Ketia na ne nsasha krata na sese titinani no watch say wo mo bo wa baso pa chineyefo ebo so na baso sa ba wo mo to no na no memene da no wo manti kuta no wo manti ja no bia wo bia ho anwu nsu anwu nsa na obesie wo ye ne bia ntwiniti wo bo wo mabaso wo ho eno achi adaji Mahmoud Bawumia wo mayi no say wo mekura franka no wo mo na kwa aba sa de Kane 2024 no wo mo bo no di nanim twitwi fom no wo mo na kwa aba bio 2028 ende nyame ampata ne baabia beka mfuturu na woka we nyina no wo san de to so se ya na wo moboa pa ma democracy no eye de wo Ghana esansa so hwe so no mmode a wo mabo ene emumoni krasi ebinumu kasa aba mu nyina chi a wo mayi wo mo franka kurafo a ebeboa ma chine yenso abehimu no ato baabie no eboa ma Ghana yamanyosem no etimi gina enti wo mo ka we nyina na wo sanka asu se wo mo hwe ni mo se wo mbekwaso a na ntia akasa abontoa na 2028 ne nuruso no sine awieye ye behunu chale no Yewura Johnson Asedun Ketia chairman a General Kennedy ho ne nsa na secretary yase Afe yadasoa ejremo ewo MPP womo abato ya na no memenda etodwa no emu na Kane panyipa ya no eye trefo abede ekire ewo eye mampanyi dada ekufu ado no so na kache Yewura Ibrahim Ejei wono so akasa de abasobode ene wo say ye sembo hia ede metu ahene ene esi ahene ko se na no memenda wonom ekire sampa wonom nimde no ntino mu nside wo kire se na no 2024 abato yi mu
ni nyina da ekɔ awieye akira eye nkuguo ebaye edema MPP amanyɔkuo no na ensem dodo nipa no bi ni titru MPP fo no ebi kan se Dr. Mahmoud Bawumia ya okita frankemo edema amanyɔkuo no no ankasa ni titru ene ne ho ahyi ɛso fekuo ya wo firi mu a wonye kristoni no ni nyina ebata ho ka ho bi ene masa entwodie no ekɔ edema eye MPP amanyɔkuo no na wo kyerɛ se ne abatoɔ no ekɔye na delegate no eyi wɔn manim esa wɔn hwene so ade akoma fam egye wɔn ankasa na sem ne botaye ne niso ade hunu ya wɔwɔ edema ɔman Ghana etomu na wɔbu wɔsom nua ede fa sansem a wɔkyerɛ se eno eye religious beliefs ho no wɔkyerɛ se wɔayɛ ade papa kyerɛ se ampa wɔn ma yɛ krado se wɔmɛye wɔpɛne nkɔso ene ne nkankro na wɔhwɛ ne mu kwan se 2028 kia ne ke enkunim no ebekɔ ede ama MPP. Saturday was indeed a day of destiny for indeed Ghana, because that future that we are all looking to in terms of developing Ghana, adding value both within our personal ambitions and national aspirations lie with the MPP delegates and the party base. And they delivered resoundingly. So I want to say thank you to everybody, regardless of who you voted for giving victory to Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia. It was a result that we wanted, and I believe that God indeed has delivered. The voice of God is the voice of the people. So nobody targets below their ambition. We wanted 70% and above. Aim high in life, never settle for mediocrity. And that's what drives Dr. Muhammadu Bawumia. Unleashing a mindset of possibilities is to imbibe in Ghanaians that attitude, that be and achieve whatever it is you want. Our target was high. Before you have confidence in the people, have confidence in yourself. 70% we didn't get, but you look at the dynamics. You had last time, it was a binary vote. Bawumia or Kennedy Agyapong. Nana adodankwa ekufuado kane mampenyin na tena ye penyin pa ya no no eye trefo abedi ekire ewo ho Yerua Ibrahim Ejei ena yetie noi. Yetoa premto brekase bonoso SOMPA 106.5 FM so enie. Mrase bedwani ya wogina mu edemo manfo wo assignment abato mpeswa so eye onunyamfo Ernest Nogbe na ye kasai wabo na mo akohwe empuntu nyuma hodododo no ekoso ewo constituency ho se de be ya wobetimi ahyese sika aban ede hye project no eso betimi abamfa so ama omanfo etempotem ho nso wo mo ho ato wo na sa project yi ebi eye gates akese a wo mu yi ebe dedada kwan ho afei suku adan infrastructure akwan ene enyuma hodo epi na ne nkasa yemu anasa wo kɔ na nyo no nko na ekoye wone empenifo hodo ya ewo na bato empesoa no so ene di ekire ne mieme ya hodo bi ti se Tulaku Christian Village afariwa Lebanon zones 2 ne fo nyina wo mobo anamo ekohwe se de nneoma esifa ekɔ na wabra na emrase bedwani no edi se adwuma yi na yama ne boni opon chicheku nso edi ekire wone MP no ekasa mane kan ensem kakra ekire. So we went to Tulaku, we saw the massive work there. I mean, all the access roads of Tulaku, we see a facelift. And from there, we went to the official town enclave, where almost every access road in official town is under construction. Everywhere to a Christian village, everywhere is under construction. And then to the Afariwa Road, New Town to Afariwa Junction is also under construction. We saw what was happening there as well. Then we are here at Zone 2, and then Zone 3, where we are seeing massive road construction as well. You know, every road construction must see a drainage system before even the earthwork, and that is what is happening here. Every part of the constituency is seeing some form of construction work going on, some form of facelift, developmental project going on, and that is what I am happy. Enwochi enwo panyin no editu dwa se project ahodo bebre wo hono mu a wo mo ahyase nso wo magya to hono mu a ebi kura kanwura mu anesa ebi etese assignment senior high school project ni se yesi aduru baabi na aka wose Ghana Education Trust Fund get fund for wo mahyase ene wo mu di nkomo se de be ya ni esese wo mu hia sikasemu bibie mu ebetimi aboa ma project no wo mo ede akwa wiye no wo mbehwe ayenesa.
And now we went to Ashasek, where the assembly hall that I promised the good people of Ashana that when I come to power I would complete. It's also almost completed. It's been painted for the contractor to hand over to the school for usage. Now from there we see some kind of uncompleted structures, get fund projects that were abandoned for some years now. I'm going to make sure that I lobby the get fund to come and complete this project for the school so that they can also have access to those classrooms. Penyini ya yɛte ne sesie yi ɛyɛ assignment emrase bejani Yera Ernest Nogbe. Assignment no ɛwɔ nkran. Na Accra Metropolitan Assembly wɔn ɛna yɛtwa ne tie frɛ wɔn AMA ama se yɛkɔdi bronya no mu hɔ no wɔyɛ di congestion exercise bi. Say yɛkɔdi bronya wie no wɔ san so aba no wɔ ba yɛ demolition exercise. Sa demolition exercise no wɔn ba bɛyɛ sɛ de bɛyɛ na baabi ahodo a yɛdi dwa na nso nke ni kwan so wɔn di dwa wɔ hɔ ama kai kura ɛkɔ a na enam nipa na so no wɔn betumi ayi saafo no nyinaa afiri hɔ na wuni a ɔbɛyɛ sɛ mmara no wuni so wɔn ba wɔn ne police sadom no national security for ka ho sɛ tie bia mmara bediu na saa asɛmi yɛwura Michael Pakpo Alote wɔn na yɛ mɛyɔ nkɔmɔ yi wɔkɔ bia na no ponjije kudi akyire na wotin ho kyerɛ no. Your Excellency John Dramani Mahama, come afar, or your father, yes, we are here, language. 1896, Christmas, no, we are traveling, we are on one. We are Christmas, we are, we are not sure you should be a Tina Hamiano. I am Musia Lucia Mutia, Mumiano more of Samoa, but someone you know, and the whole year. Come on, let us say, the cameras can watch. Oh, the choir, maybe I was Shamba, set here, where are the Mamma catch them, the Mamma catch them, where are they here? Catch them first time, sir. It wasn't a 9-day wonder. I said, I'm here. This time, I'm a 1 month period. Now, move and yet, and on the Binum Zai, we were more ye, a king, that could have pen woman, you know, so share. Yes, oh, Bene, now we wonder. Twas was sa, copemse, one more, Abba Quamunina, be free ho, ama a more at a Yera, Michael, Papu, Arity, one, and a young mayor. Edema Accra Metropolitan Assembly. Afeye free krampopuni mantama senofia ninchemo ewo ho kropon emu na Tavia First Senior High School eye entwaso suku bako ye no ewo kropon emu wo mo dia desrede edoto empanyimfo enim se ba bia dune de wo so a wonom na aye apenta woni so no ebetimi edru wanim no kyerese ne enso ye nkwa na enso eboa ema asetenam nso no ahoto etimi eba no won de womo eho ekire wonom ewo nsopa eho ensem ntine breyi de wo sre empanyimfo se woma wonom mua se beya enso ho empempi na no eya akwa atwede ama wonom na wonom so rubbers ne gallons ahodo edi twa kwam potent fighting ekope enso ni nyina da no eto etime etwa yentie esuafo no sania wonsem no wosi edi to dwafae. We suffer a lot to get one. Sometimes we go to the street or come here, we are really suffering a lot. So we want the government to do something about it for us. It's very, sometimes to go from stream to fetch water, sometimes to cross the roadside to go and fetch water, to go in search of water, sometimes to go to stream to fetch water. So it's really bad. And during sometimes when we come here, we don't even get the containers to fetch the water, so we use our buckets inside. When we are down, some of us, our body types are different, our skin types are different. So after bathing, we have rashes all over. The water is not for the school over here, it's for the community. So it's our means that I plead with them to allow us to fetch over here. Abusia esuafo ni bia no de seme to dwana chese politan se na wonom wo ewo school mu ho na edru brese emusa na chese woni akwanya bia ya wode ebenya nso nteje se ne wo no ye Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra na YouTube SOMPA FM live awo so do bia eno eka ensusem no ho ya wo fem ewo school mu ho ekire. Is a challenge to this. We depend on one borehole that over 791 students that's supposed to fetch water from that single borehole. So you can imagine the kind of panic or crowd that would be on that particular borehole. Students sometimes even get late up to even 8 o'clock before they get to class because of that water challenge. However, we hope that the promised challenges with the water challenge will be over.
Ni nyinaa no eye ensuo ho nsɛm ɛno nti wɔse ama adesua ɛne adekyerɛ krampo no ɛgye nsabɛm wɔ hɔ ɛma apɔmuden ho nsɛm no so no ɛtotɔ kyema ɛna afempo no awonedie ho nsɛm so obi bɛkɔ agyanan so na wɔpɛ nsuo de aflash ama sɛbia no ɛtimi akɔ na WC ne mu ayɛ clean no wɔse wɔn mo nyɛ nsuo nti ɛbɛyɛ dɛn ɛna wɔn mo nyina timi aba mu nti mpanyimfo nya dom sɛbɛyɛ wɔn so no ne enti a wɔbɛ sokomo sɛ kyerɛkyerɛfo sa adesuafo no wɔn botaeɛ no wɔbɛtimi aduru ho na ensuo ho ahodo no nyina so ɛtimi apa wɔn tiri so yɛnto ansɛm no so ɛmfama mo awie yɛ kai wo sɛ endpoint homeopathy clinic adawroma ɛna yɛte baabie na sɛ ayaresabea yɛ a wobɛkɔ a wo ho bɛtɔ wo na yɛbɛnya abotrɛ ne adagye ne ahyɛ wo no ɛyɛ endpoint homeopathy clinic ɛhɔ ɛne yɛde full stop ɛsi nyarewa bi te sɛ infertility a wɔ ho asɛm yɛ akwakwayɛ den ɛwɔ ɔbaa ne bɛrima ntamu prostrate a ɛha mɛma sɛ premature ejaculation ne saa ne ma ne ma nyina no Dr. Dubuatin ene na nurse for ne sefa bra endpoint homeopathy clinic na wode yade ne baaye o kɔ a wode apomuden mapa ena ebekɔ fie sɛ ye ntini sɛ ye kidney ho hawo wo liver na ɛho aka ne nyina no endpoint homeopathy clinic wɔn benya dagye na wɔn ahyew ama wɔn so ho atɔ kro no mabo hia wɔ Kumase wɔn wɔ branch baako wɔ hɔ na emom wo enkran ne mpɔtamudi a Spinters kwan no so de wudru hɔ no makasa wobesi wɔ shell signboard yebesi wo ɛwa ya asabia hɔ no mo pɛ na wakɔ gye ayarehwɛ ni bi physiotherapy ni massage ni nyina ebi kɔ so ɛwɔ endpoint homeopathy clinic 0244867068 0244867068 and 0274234321 na wodem time heba mixture ewie say ebi a won feel fine and the first working day of the week kura wentimi ankwa adwuma because sorry ye no honam enye wiye wanu matoa say aduane bi a no kon ne sa ne no eye time eba mixture ene ye bekamfo ede amawo say malaria say loss of appetite say wonipadua nyina ye oyajedran body pains ne ade no Dr. Tafri Jadru no ano oden ano ohye wonya bi na wono mo a eye say bekoye afei ni HH mixture ne capsules no so de eboa esiesie ni padua no ma immune system no ano egina enti yare bia ebia bobbo ne nam ne namamfo edan achi ni ade no wo no enya de se bi ebetimi abebo ede afa oni padua no emu bia ya ye ton nuro bia ukwa time eba mixture de enye na ne bo nso efo kama pharmacies herbal shops mo amopen dodo atu no call kanshi drug lane a kolina kan mu Kumase ne ade a wo mu nyina ubenya bi ato 0244417669 0244417669 ubenum nsu a eye nsuo ba kope eno ane kasa natural mineral water we ni nsu a ye de afa mfidie mu asonso ayiyi nkekawa ne impurities ahodododo no a edi afrimu na kasa natural mineral water ye de serve ewo programs ahodo bi asemese se wo ye event a fa bi serve wase ahoho no kura behu se wo ankasa no wo krum unim de ye na wonim de ekoso ankasa nti weddings eye your parties ni nyina mo nkopa bi Taifa enkran back hospital na chi wo de odru Taifa udru ho no mo a station se Norway runabout wo de odru ho no mo a bisa se ukọ back hospital echi ho no mo a obehu se Kasaloma Ventures wo mo office ne wo ho obetimi anya nsuo dodo no a etu ebia wuntimi nkọ ho obepese obe odane ye di nsuo na gu ka mu e de abrewa eno nso Kasaloma Ventures ebeye number obefre ene wo madi nkomo no eye 0206 469430 0206 469430 and 0303965780 na wone wo mu edi enkomo aduane beye da eye onga eye mama nsa no boafo eno ene yagye atomatintim so onga de adwaman so enye na we kura de enya afa ne ye bekasa me ye kon ho eyi ntini sanse mu amu yusu bie no eyade se mudi ho adanse ye wono different types aduane bi a wo ya na se nam bi a wo steam ne de se ya ponche obonse ya ponche spice eya kokwa ya kokko de eye nantwi ya ye nantwi de eye stew na wo ye ne de ho jollof rice ne de ho eye nkwan ni nyina ya seda ayi ne kama ye wo shrimp tablets enso eno no de ye all weather wo mo mpe stress no all weather because you use a
ɛyɛ okay for nam steaming, ɛyɛ okay for froye, ɛyɛ okay for bibia hyeto ne nyinaa utumi eyusu ebie enti uko edwaman so a na wape onga spices ne bi na wode edijuma ye to akase ebo no so ede amamo adwadifo ye wo pachi number 2 ewo Amansie West mensi no emu ewa santemantam no mu kire mu esebia ya wo mu di dwa no enhye nkuran kura se enne 21st century babia eniema akonanim aduri na enne yesisi modern day centers ye dwadibia na abehwe babia Pechi number 2 adwadifo di dwa na eyade bia ehadwene wo mse amasese no wankasa akura wufiri ufie aba bedi dwa e wo market wo no duru ho no ma no wabomabu uduru ho no ma enya kono bola egufa chese niema basa e na ekoso ho nti wo mde adesrede e to mpanifo anim se adaworo ma MC ni MP ye wo area ho mo nlo bibie emfa ma wo mo se de be ya ultra modern market ye betimi abesi bi e de ama wo mo Santa atache ena samketwa ina be big pona ye gina tonwade ye ho kire ye pa ama ye kan me pese nya adwe bi nki ye hwe nki nya aboa so da boa ye nkyere se ke betimi agu ha kakra sanse kurei mantam ha nra papa santa se do na no mudidi me ye tefe no se ya no kwase me bi ba e ha adwen enso ye ni mo ye nya mo bia ye nya ba bi nkyere ye enti ye gu se obi begbe mu a ba bia no nya ne kata no ahye kaye ba na tese so paya na ade ebo no bo ana wode ananche ano hawe papa ti nya baby kakra se de machine na kai ba wo bitimi pagya enso nya baby kakra ehye waho ti ode ba ebe boa ye nya be boa kwanso wo mo ewo akwan ni so nyina beba enku ase nyina beba ama ye bia no atom ejo atache de ye fa no kwa enso to atache ti mmiri ya ti obi odi ade da fama wan pa no am want atache no I don't go ma me di enso ejo ya dure chiri papa to atasamaso ombeto banche ombeto bodi menken egan ye won kurase enti egan na bapa enti se ye moba boa momra na ye sra mo boa yen na egan se ye ni se mon sra yen fo no ma yen no mo ye baby kase na egan de ye yira papa ye sra na nanu mo pete number 2 Abusua dwe ya ka ho asemi video no eda ye Facebook page no so bia ya ema no ejina no woma ede umbrellas akese BSC ho no womtete ase kyese ye nya hwe wo ho efom mfuduro ni ateche saa en wo mudi edwa no ewo munti ema adwadifo bi ewo pachi number 2 ne ete wo monkana no achi akwamuhene ye wo mpotem ho na ya oboache wono so kyemu se saa de ne de yade bi e ha dwene paa no wo mate se aban aye hyehyɛ se 24-hour economy market ye ba besi bi ewo mpotem ho nso manso kwanta mansin assembly haja ki project ne se wo mo mprema ne ma ho ne ebi ba ho no mo akyɛ se wo mo de sebe emfata wo mo ana wo se saa de ne ekoso ne yade bi a entwaye eye onfair asi yesisi wo mo sanse pachifo wo mo so wo mo se fata empontunyuma ne bi Namadawrma MPD ka ba ha ebe chire mo chire na namo e ma ye bodwa e fre pachima nyina se pachima nyina meti abanje hye yade opese shema eye Amansie West ti di nka on de ye so de start work ba bi okwadi yinim de ba to start fi pachia so be chire mo chire yampa wo ba wo se kwan abanje aba ba so 24 hours economy by market best wo de ba no ame adom wa tem pachi de ndika ya wo so wo de ta market no be sin pachi ko hedwa ifiri santase saa kopuma nyankwanta ene ne pachima mu du ya wada market nya market ketwa enso ya kan biya kabia na nzeni nyana nti yese abadwuma daga ze obi de no yesi DC yeso obapachi abra na nam wo ha na mo mebusa ye bibia yeso so oba wo anya asase wa abra wo ma na nam so na so bepem na cheda ko wieti se sa market no wo ye ko ni kurum so farm so fira kra ba ya chese pachi na market ne ba but na so fira ni kurum nti wo pribia ko kanye problem kurum wo no mo enso abanzo de market ne ba because of say pachi fira sa tu anto kurum no market ya no odin aye mpeja aye pachi number 2 market anu odin che be wo de market ko hye no nere ke be sra ba se wo mrem ene ya yekoti esesia yi eye akwamuhene ewo pachi number 2 nana ya boache omanfo no bi ekire se ne ekoso no se aban ebetie na waya eyade a ebetimi aboa pa ene ye firi pachi a ma yenko mansen mekire do ma afa ho wamfi asa na meken na empotam ho ana pani bi a wono ne sika bon se prekese enti se wonya sine bo se bibi se no obewe a woyo na obiri ene adinim no yewura obiri yebo Joseph na wo hye adehye wo momesomo ebo se wo be si factory ewo wo mo ho tituru ni meat factory na obese fofia antoata na yedware abamo
ewie na obire ti nananum won sedu nte say why late na late obire ye boa na eba ne saa no ne ma ne yere wo mo ante antena bo sha papa ne hye no wo mo timi adi so ayo ho adwuma na wie wo ka so obema wo mo bia nani age bia nani age na no bi na me de to na kuma so e ma ne bebie adwuma e meat factory wo monsumo na ye hu se monsumo kro no omo hia nsu a so mo no ma ene na e ma nkwa ma ho odene nti mi kro so e se bo se obeya ma kro no ma no ama na awie pe na me to ne safre mi kro ene mi kro etimpon se obeye adwuma ebie adwuma wo monsumo e meat factory nti o sha se ye e bedru mpempense bi no onyenwie ene enti ewie no na di amuna asamu akokoti kumi wono na ejina mansen jase hene mansen jase hene wono na ejina mansen hene na emu na woda so ase e kire pepe ne bosha wo be hye na sade abemu ne Enshie ni ana yade asase ma nanobri se opebebi na wasi factory nti eye yen anije se bepe bebi amano nti na menchade enya bebi ma no bompa yebuso ema iliasobo form ma factory no apaja wie no apaja wie anka enije bibia kokoti nanobri ofiri nanso ke eye maaye eno na no pa hu entume ni walaye eno na di amono asamu akokoti kumi mansen jase hene ene kasa ye honorable Ajeda Costa na ye obese small honorable assembly member oho vote of thanks no one de mai ya na ni nyina ye na CPC na womode ma ye wura kwaku abrampa wono ne yense ntwoni a woto nsemi edi free wamfie ene na afa ede to aye na busua Shannon so se dumienu kase ebo edi free sompa fi no ene yede somwoi na ya na ye hutia wa yenye abo afo nkrato ye ba ye de kase ye nkaye ebeto awso to me chenya oba enipeche mu anade obedachi nanso ubetumi abuana manenya pomodin free ni mofrase Janvita ye de milk papabi nutrivi aye ye nkwada eduania de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni foswini chopa Marobana apomodi ni mofrase Janvita gumo do bepre Janvita, a delicious way to grow. FDA aji ejodi yunkrato yatu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema huni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no be maybe a woni wodofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Womu demufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate die. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo konoma boy here. Ena Accra hanso so die. Womu jinemu ankasa. Ewo Spintex zebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Womu dem SOMPA TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa pa de shimai ma yenkonko wiensem no ewo amano no na yedin kan evremu ewo Israel wonom akeka wo ho ama Hamas ehia so wonom ede elupre bonframa bi ena ede eye bombo ahyehyem wo makoto ede egu adehye ya wono so Gaza mpapra so ama ekowie eche nipa be seduasam yenu 32 ena afemu ahwe nananom ewo ensie do na bambo agina tupo ya wonom ya etwem no munim se bia ko mu yo etimi atodwana so de sie de eyarehosem nti wosre afenu mienu nyina no asomofie ju a ena kramanya dabrento makomu yo ene asumdwe ntimi
entimi ntodwa ewo wontem yento ansem no so emfama mo na ye ko amanoni asemu idie ye free Gaza ene wo mom kekan kan ho ne ye ko Mozambique arekosam we free ho no mo ba ne se enipa edumienu ene nam cholera yade no so ato nanam wonse do dakoro na she say within 24 hours no ma recorded 12 deaths ya ne nyina no eye cholera yade yi ebi no wo se aberebia cases no a free weekend ye ba nyina e kosoro directorate ya eda mansan apomudin ano ewo Mozambique man no emu wo mo ne de sa amane boyi abeto edwa na wo mo se eye January ya ewu ye 28 no nko ano wo mo recorded 135 new cases a emu aduanan enkron 49 patients ye gi wo mo nyina egu ayasabia nti apomudin adwuma fo no ariata so se won betimi akeka ne masie ni se de be ya sa wo hawo yi ye eti September afi etwa mu no won betimi ahye aso ano se hwiebe by 2030 de no wo mayi cholera ne krokra e di afri Mozambique man no emu eno so ne yegina na awie yensem ahodo a ye de besom mo se promto brekase bo e wo SOMPA 106.5 FM Accra na ebi kofa SOMPA Kumase takwata de tichi mai sunya nkranza doma ya kingdom so e woman kesim FB Facebook YouTube bi biara utimi ete yenka no ye nyina esi hanom sei ede amamo endpoint homeopathy clinic afei onga kasa natural mineral water anytime heba mixture ena eso ya